Leviticus Tidunkron. Na Awurade kasa kyerɛ Moses sɛ, kasa kyerɛ Israelfoɔ asafo no nyinaa na ka kyerɛ wɔn sɛ, monyɛ kronkron, ɛfiri sɛ me, Awurade mo Nyankopɔn, meyɛ kronkron. Mo nyinaa monsuro mo nanom ne mo agyanom, na monni me home nanom, me ne Awurade mo Nyankopɔn. Mo nane mo ho nkɔ abosom huhuo no nkyɛn, na monyɔ anyame a waguo mfa, me ne Awurade mo Nyankopɔn. Na sɛ mobɔ asomdwoe afɔdeɛ ma Awurade a, mommɔ no sɛdeɛ ɛbɛma mo asɔ ani. Da a mokum no ara na wonie, ne nade kyeɛ, na deɛ ɛbɛka akoduru nansa no, ɔmfa wo gya nhye. Na sɛ wodi ne da a ɛtɔ so mmiɛnsa no a, ɛyɛ akyiwadeɛ, ɛnsɔ ani. Na deɛ wodie no bɛsoa ne musuo, ɛfiri sɛ Awurade akronkronneɛ na wogu ho fi, na wobɛtwa saa ɔkra no afiri ne man mu atwene. Na sɛ mutwa mo asase so nnɔbae a, nwie wo nkwanse die no twa, na nni wɔ fam die no mu mpɛpɛ, na wobɛbituro nso ɛni mu mpɛpɛ, na woturo mu aba a ɛgugu fam no, ntase, gyama ohiani ne ɔhɔhoɔ, me ne Awurade mo Nyankopɔn. Mommɔ korɔno, na munni kusum, na obiara ntwa ne yɔnko nkontompo. Na monka me din ho ntam atoro mu, na woanhura wo Nyankopɔn din ho, me ne Awurade. Ɛne wo yɔnko amin, na ntwa no dwo. Ɛma wo pɛ ne akatua nka wo nkyɛn mma adeɛ nkye. Nnome ɔsotifoɔ, na ɛmfa sontudua nto nifire ne anim, na suro Nyankopɔn, me ne Awurade. Muntwa atemmuo mu nkontompo, ɛnhwɛ mmɔborɔni anim, na ɛnyɛ deɛ ɛbɛsɔ otumfo ani. Tenenee mu na bu wo yɔnko atɛn, ɛnkyene wo nkurɔfoɔ mu ni nsekuro, nsɔre ntia wo yɔnko mu gya, me ne Awurade. Ntane wo nua wakoma mu, ka na ka wo yɔnko anim, na woansoa ne ho bɔne. Ntɔwerɛ na nya wo nkurɔfoɔ ma ho menasepɔ, na dɔ wo yɔnko sɛ wo ho, me ne Awurade. Munni m'ahyɛdeɛ so. Mma wɔ fie boa nni afrafra mforo wɔn ho, wɔforo nso ɛmfa adeɛ mfrafra nnua mu, na ɛma ntoma ahodoɔ mmienu nsa asaawa nka wo ho. Sɛ ɔbarima bi ne ɔbaa da na ɔde ne ho ka no, na ɔbaa no yɛ afenaa a wɔde no ama obi awareɛ, na gyeɛ na wonya nyee no, anaasɛ wonya mfaa ne ho nkyɛɛ no a, ɔmpeepee mu ntwe wɔ n'aso, na wɔnkum wɔn, ɛfiri sɛ ɔne ne ho. Na ɔbarima no mfa n'asodie ho afɔdeɛ mmrɛ Awurade, Ahyiaeɛ Ntomadan no ano. Asodie ho afɔdeɛ dwennini na ɔmfa mmra. Na ɔsɔfoɔ no mfa asodie ho afɔdeɛ dwennini no mpatama no Awurade anim, bɔne a wayɛ no nti, na wɔde ne bɔne a wayɛ no afiri no. Na sɛ muduru asase no so na mote dua biara a wodie a, mummu n'aba no sɛ momonotodeɛ. Mfie mmiɛnsa na ɛnyɛ mo momonotodeɛ, oni. Na afe ɛtɔ so 9 no, ɛso aba nyinaa nyɛ kronkron ma Awurade ayɛyie. Na afe ɛtɔ so 9 no, munni n'aba, na ne nnɔbae nkɔ so nnɔɔso ma mo, me ne Awurade mo Nyankopɔn. Mommfa mogya nka biribi ho ni. Munni adebisasɛm, na monngoro abayigorɔ. Monkonton mo nua no, na ɛnsɛ wo bɔdwesa no. Mommobota mo ho mma awufu, na monkurukyire mo ho atwero biara, me ne Awurade. Nhura wo babaa ho mma no mmɔ adwaman, na asase no ammɔ adwaman, na musuo anyɛ asase no so ma. Munni me home nna, na monsuro me kronkronbea no, me ne Awurade. Monnane mo ho nkɔ ɔdebisafoɔ nkyɛn, na monhwehwɛ adunsifoɔ akyiri kwan mfa ngu mo ho fi wɔ wɔn ho, me ne Awurade mo Nyankopɔn. Sɔre wɔ tiri so dwono anim, na di akɔkora anim ni, na suro wo Nyankopɔn, me ne Awurade. Na sɛ ɔhɔhoɔ bi bɛsua mo asase so a, monhyɛ ne so. Ɔhɔhoɔ a ɔbɛtena mo mu nya mo sɛ mukuroni bi, na dɔ no sɛ wo ho, ɛfiri sɛ moyɛ Misraim asase so ahɔhoɔ, me ne Awurade mo Nyankopɔn. Muntwa atemmuo mu nkontompo, adesusuo, adekarie ne adehyɛ mu, nsania tee, abramoɔ tee, efa tee ne susutoa tee na munkura. Me ne Awurade mo Nyankopɔn a meyii mu firi Misraim asase so no. Na munni m'ahyɛdeɛ nyinaa ne m'atemmudeɛ nyinaa so nyɔ, me ne Awurade.